John Dramani Mama, and here a kids of phone in a Bible. Or what for the attorney was Shannon Dawson? Or what for the Aguadia Yatrame? Yatani was Shannon a Dawson. Macachami master for penny foy or suffer Prince Achappo or suffer chief Macachomo. Attack and Sani Abatuaba. A body each remy. To be Sami Atabano, a body catch remy. Na Aguadia say Yatrami PM. Silver John Dramani Mama. Or who for the attorney was she a Dawson? Nanso wanyame abate ase no wada so ye nyankopon Abusiana ka yenim se yetso abai ewie ye de nka sunsun nsem nyame ya kyereme nyame se mahu wei nyame sisei sunsun akwanche na ka yenim se ni nyina aba awie na so empenifo se etrente ya yenyai echesoa enkosi se 7 January no enru na yemfa mampeni John Dramani Mahama ensi akonya no so de kamia ye se sunsun nsem no ye bekoso atini ye pa same no ka sei Prophet 1 ne din ene prophet opambo ya wodi ne djuma ewu kumase e de ensem bi aba betudwa ama NDC fo ne ganafo eyem ahye ye pa aba epusa Prophet 1 kire se sunsumunu bibi akoso ase ya mayem pai bomu anye den se NDC fo ama wo mun ani amre a 7th January bedru na ye pinipa de nese mampeni akonya ne so a na yenya ensem ben e na akoso edien e na akoso sunsumu a Prophet Opambo ehuna kwanche bempo ena wode gu fom ede ama mampeni John Dramani Mahama one ne vice eno ena mede eba besomo amwahwe ansa na yebekwa akohwe no me kai wo se Prophet Dr. Bednego ne contact in the good screen no asene frɛ no na ene ne entwetwe enkomo sunsumu ha obi a wonnamu amane bi a wo fam a wo hia sunsumu boafo no frɛ no obetimi aboa na o ne wo namu no bia wetimi ade wo ho ede efremu mesrew na wasubscribe dem page e too much gh na fa be on ka ho sa no upload bia ba onsa ebetimi aka abusua mayenkoi yenkonkotie sene opambo ede ensem no etu dwafae ene enema wo kire se akoso wo sunsumu a seganafo ama paibo eden engu fomu a 7th January ebekita ne hwehwe John Dramani Mama ehia a kids of phone in a Bible. Or what for the attorney was Shannon Dawson? Or what for the Aguadia Yatrame? Yatani was Shannon a Dawson. Macachami master for penny foy or suffer Prince Achappo or suffer chief Macachomo. Attack and Sani Abatuaba. A body each remy. To be Sami Atabano, a body catch remy. Na Aguadia say Yatrami PM. Silver John Dramani Mama. Or who for the attorney was she a Dawson? Nanso wanyame abate ase no wada so ye nyankopon nanso bamwa na chesade atamfo tso ahyehyɛ no enyehi bibi adikasi ni padianum dada nanso awurade a wɔyɛ enkwachafo no hu nkwa agye nkwa ama nipa nyina no obɛgye wo enti ma mi gye na wɔyɛ vice enu yewura mama president munyinara muhia wo nyankopon intervention prayers papa enya sa emwa efidi kase dawo fidi kase dawo 7 January ne betru so no ni ewura mama ni wiase na vice lady ni so ni wiase eya fidi kase a atamfo hyehya ewo honamu ni ya Thomas ade akɔhohomo. Now a prophet of God, the nation's one. A radia yachame. A radia nyakopo chedia po yachame. Wa yachame pa. So mu mi call sami fra. Mu sami number fra. Aya bi samu pekin tamame. Ebi se bibie di wa ebesia wo nyame ba yehunu. Bibie di wa ebesia wo pambo the nation's one. A radia mami hu. Ti mu sami call ebi call ni papa. Me number ne dia bonten kase wona wo me number wo Ghana ha no kakra bi edu so unsa wunya me number na me frapa na da wo ye bia janjam na yes na fa me no fa me call ntem efisa wonyame ni pa me ti ase gina ruade ade
me a mouthpiece of God. And to be awurade bibiara mo nsamfo hyehyɛ anasa ɛpɛ bia no wɔdwadi apɔ Nyankopɔn wɔ so wɔyi kyerɛ me wɔyi kyerɛ me nso a ɛyɛ ɔgyeɛ ne hyira wɔyi kyerɛ me nso a wɔsan de akwankyerɛ a mede bɛdi saa deɛ no so nkuru wɔsan de ma me Onyankopɔn John chapter 3 verse 17 a wɔse wɔ Nyame asɛm wɔ ba ne so ɔbɛsɛ wiase na mmom ɔbɛgye wiase nyinaa nkwa wura tontamani mama he can be president efidie owuo mfidie maako enson na Awurade yi kyerɛ me yɛ atwa ne ho ahyia owuo mfidie enson Awurade yi kyerɛ me yɛ atwa ne ho ahyia emu bia atimi di onokɔ na Onyame tumi nti Onyame yɛ akyerɛ me deɛ besi deɛ Awurade yɛ akyerɛ me mekyerɛ Onyame tumi bɛtwam ama papa ɔbɛnya nkwakyerɛ sɛ so Onyame yɛ kyerɛ me deɛ mene ho adwuma yɛ but Onyankopɔn gye kyerɛ me deɛ Holy Basabaka Lebriandaka me mai mpanimfoɔ ka tonsɔdefoɔ yɛnim sɛ Awurade ama wo tumi deɛ Awurade yɛ kyerɛ wo ka kyerɛ yɛn yɛnim sɛ Onyame tumi nti wobɛtumi adi so nkonim kɔ yɛnim tumi yɛ Awurade Nyankopɔn ɛde ama wo ɔsɔfo president ɔsɔfo chief Awurade hyira mo ɔte Nyame yi nneɛma kyerɛ me yie paa anadwo me nana me po asɔre wura adam na Awurade ka kyɛm sɛ makoa ebiebie me wɔ nsɛm bebree ne wo ka me wɔ hintasɛm bebree yi kyerɛ wo na deɛ Awurade yi akyerɛ me na no mentumi ka na fidie so nanso no mewie pɛ me ho me kɔ a momfa me kɔɔ ne nkyɛm mɛkyerɛkyerɛ deɛ wɔ sɛ moyɛ biara Wɔnyame tumi ntim bɛtena se hwɛ tumi yɛ Awurade deɛ ɛdoro mmara yɛwɔ sɛ yɛprɛvu kyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛka Wɔnyame tumi adom ne tumi de yɛfrɛ Awurade nsɛm na yɛ adwuma gye nipa pra amadeɛ tadwe ne nkɔda na mu a Wɔnyame de ama me bibie ne wɔ aduro bia ne wɔ wɔ biatoɔ yɛde Wɔnyame tumi duro bɔne biam usuo biara ɛmɔnti atumi abosom bi a ɛtante wɔwu mɔ pɛtu duro to yɛtwa ma yɛ sɔre mu every poison biara Awurade pɛdeɛm yɛde yɛ somagya ɛde nsesa yɛ firi hɔ yɛde wɔyɛ somagya de nsesa yɛ firi hɔ yɛde yɛ somagya de nsesa yɛ firi nipadua nim by the power of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth Holy Basemba under the Son of the living God yɛtwa mɔ yɛsone yɛwura president mesɛ nkwane a wɔde ne ma wo nkwane a wɔde deɛ fira Awurade Nyankopɔn twɛ di abɔdeɛfoɔ bɔfo kɛkyɛnkyɛn nsɛm mesrɛ ne ma wo Awurade nipa bi a wɔahyɛ wawuo ɛkwan bi a wɔnam so pɛsɛ wɔyi yɛwura ntɔntrama ne mama firi wiase ɛnyɛ nipa na aka akyerɛ me Awurade yɛwo na waka akyerɛ me sɛ owuo mfidi ahodoɔ nson ɛna atwa yɛwura mama ho ahyia sɛ wɔntimi mɛdi Ghana akonnwa na mpo so wɔdi mpa a ɔnkyɛ ne wawu mekyerɛ otumi a wode ama me ho wɔhoɔden ne wabasa a wode ama me ho wo nsa kyerɛ ne tumi a wode ama me ho Awurade metwam wɔ mekyerɛ tumi mu twam bɔnadane ɛkɔ baabi yɛfire in the mighty name of Jesus Christ sɛ Awurade sɛnea wode wakɔ abɛ mana wɔde ɔbɛdi akonnwa mana wɔde ɔde bɛsɔe mana wɔde ɔde bɛdi akonnwa wode Jesus Christ mu fidie biara nnɔme biara musuo biara yakɔ ne nipadua biara megyina tumi mu yi firi hɔ ɔwɔ mfiri bi akɔ nipadua ɔwɔ gyina toɔ biara megyina ɔtumi hɔ ɛne wɔwɔde mu twam yi firi hɔ srɛ nkwane awɔde deɛ ɛfiri wo nsɛm de ma yɛ wura tɔntama ne mama Awurade nkwane awɔde ne ɔbaeɛ ɔde n'akyi dea maame nyinaa dea wɔyɛ Kristo de mu wɔbɔ mfa no wo nnɛmfam yareɛ biara wɔbɔ mfa no wo nnɛmfam yareɛ biara wɔbɔ mfa no wo nnɛmfam pɛtuwɔ biara wɔyɛ Kristo Nazareth Awurade metwam wɔyɛ Kristo Nazareth magyina tumi mu twam Awurade magyina tumi mu twam megyina tumi mu yɛ firi hɔ megyina wɔhoɔde mu yɛ firi hɔ srɛ wɔde somagya mu tumi ɛwura wɔ nipadua wɔde somagya mu tumi wɔhoɔde no tumi ɛwura wɔ nipadua by the power of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth Walambria Katori Basumla Andariaka Leba Baria Basubri Andakatori Basamba Andariaka Leba Andariana Basubri Andaka in the mighty name of Jesus Christ Leba Subri Indaria Katori Basablanda Alekatunda Andariana Basubri Indalaka in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth the Son of the living God Holy Basinda Kataria Opofo katajo di mensam ya beno no musamfo nhyeria so
Woyɛ onyame firi titi bɛsi nɛ ɛyɛ wo na wɔayi akyerɛ me biribia ne wawoyɛ kyerɛ me Awurade yɛ torɔ asɛ wie ne wɔka kyerɛ me ɛnyɛ de atamfo te so ahyehyɛ wowɔ tumi sɛ Awurade wotwa de atamfo hyehyɛ m na wopɛ ɛyɛ hɔ ne sɛnti wakoa megyina w'anim honhom mu ɛne wo nam fam da sebra kuntum kronkron mu abusi wotwa di apɔ Nyankopɔn di mɛsɛ wɔwɔ di abusuafoɔ so wa onyame obi ntimi nye wo taataa efi so obi ni wo ahyase na anagye nipa nyina taataa firi yɛfuru mu abere ebe wia so sa gye taataa emi enyim yɛ so manfa so nkwane a wɔde yɛ wɔde ya me wura da sebra asalute you me de wura tɔma ma nipa dua kyina hɔ wo fa no na fam Awurade ɛwɔ hɔ nim nipa dua no utumi ti ansesa me mu ade biara ade ne asaya de be firi wiase me gyina tumi mu twa wo do ba Jesus to Nazareth mu tumi mu leba hebr inkata me yefio bona dani ko ba bi afre bona dani ko ba bi afre in the name of Jesus Awurade no ba yes no na be Israel. Thank you Jesus. Oh yes. Wa ho den wonkwa enko sha nam oleba sotakaya shibakatori bakatoria miswanu kuto papa na oh yeah onyamie ayo inkase yeswe ampa yeah miswanu kuto papa na oye onyamie oyo inkase onyamie ampa warira masubri ndale kabori masubri andalaka in the mighty name of Jesus lobre akatori masandaka alibri anabakada Mitra Timo trumpet to war yarium, trumpet to one woman, trumpet to one Muslim, Panadani, won't to me who come up your friend. In the mighty name of Jesus. Hey! When I meet you for my years, I salute you. I salute you. And I salute you again. To me, Yawadia. When I came back, I ran for 2 minutes, Samakwa Yadi. Wa wo fanda bia wo na mani misra wa mo de wura ni badia wura ni yire ni ma wura ma me de ben samsomo what Jesus Christ Nazareth o to me Awurade Entabusia ensem no na me de aba besomo ne akwakotie se ne opambo so aka ne ensem no esi afa ma me hu comment e wo video yi ase mesro no wasubscribe dem page no eye too much gh eya kai na fa bell ne ka ho wo ye ne sana upload bia ba on first person answer betimi aka all the social media handles so ukwa eye too much gh eya subscribe so be like wo na wa share so e de amame makraw